support TV sini me abegusu di dwumade ho chia me din dia kosi atwene bo akodua bra ya drusi ye besua kwan akokofu fa so ba ne amanhena hodo a abedi kokofu so yensa ibre nana emwakwa baba nya support TV so ya agona padaroma omo te sei me ho ye pa me desie na wo so ho te sei e de nyanko paase pacho din de sei me desie me din de kwa kudua agimai na dodo no an so frɛ me ejadua e be mo akwa aba ne asa da wasese ye frɛ no odi osie ye oyo a waba ya oba kyerɛkyerɛ nkwan a kokofufa so bae ene amanhena asa abre no odi so ene efiri ho ba ne nyina amanhena abedi di so ebepem enne yo me desie na de wabusa masempa kokofu a wabusa me eye me de pa sanse me nso me papa ye yukuni na kokofu omso ye ayokofo enye ayoko bia ye na ayoko a edi mu pa a wo mo ni ote kokko so nyina mframanfa wo ntem yoko pa yoko enti me de pa se wabusa me na me de sie ni nyina ene se kokofu ya te kokofu kura no ene den na kokofu kura no ye den ene baaye abakosem e kire yen se ye nana oba pani bi a ne ye frɛ nana antwiwa nyame odi akotin pa wo asante abakosim a chese sebie son sebie nyaado wate kokko so kura no ni mu ena antwo nana ntwe nyame mu ena wate kokko so wo mu nyina sebie son sebie nyaado a wo mu nyina free baaye na nana antwe nyame no ena abakosem ekire se womo edi womo etri ebo manase womo tutotuto mu no ano womo kopie kurobi a ne efre no anasa asase tambi a ne efre ho asuom won frɛ asuom no ena womo ba behinase na behinase no ena womo firi ho ba no me yese aha de ebesi ha kwa nti ye beto aso akoyanim nti saa kuro no ye frɛ ho esiakwa ewo Eastern region as abria me kase Eastern region na esiakwa no wo to omututo mu saa no no amsa eba asante manso ense bi ebi kura bete abakose mi se ese asantefo no anase ayokofo no wo mu se wo mu firi amram ene pieye saa abakosem no ena me kirewi na de tie ne se wo mo bansoso no no am de wo makonwa edenam wo de wo makonwa enam asante akonwa no na eka wo mo ho enti wo beduru amrana no enti bofo bi ena ohu wo mo to ohu wo mo no na nantwe nyame ne dom no ena odi mirika ekobo asuminya ehene amane se nana mahunu se edom yubi aba begina amrana no na msusu se ebi a amrana mu ni ompie firiye enti woye saa no ena oka kire bofo se ne onkofa omumra fi ena odom ba enti odom bo on ba ya ombo mama ne no ena omma omo baabi ena omtenaye enti nana antwe nyame no one ne nkrofo no a one omo nam nyina ne ma wa esom no samadika aka se no wade na so na akonyam ena nam na wade baaye nti ne ma wa esom no ehun sore a no omo pasapasa ho no pasapasa ho wo mo ne nam nsase no so nti wo mo kohunu asase bia na eho eye kama chese uye ho eso afu a ebeboa pa na se no bae no ebeba eno nko ka kire na nantwe nyame se yakohunu asase tambi aboye kama pa ya yesu afu a nana eye pa enti nana no atutu na namon ekohwe
ampaniampa okoye kukuhunu asase na ye kama a chese oyesu ofu a ebeyeyi nti woye na adwene se sa na te de a obedua koko medesi ese onim koko ayedi nti o hyase se oyeso afu koko afu nti onse tete won so de na omo te se na mafuyi won ka so omo yekua omo ebro mbojani nti oyire no ho eye koko afuo no tetrete nti wisimwa no wani age nti nanantu anyame ye na adwense o sa na te de a obesere kwan anase obeda nananum ase nananum a obeso ye omnase no anu akasa akotena nafu a wayem nti okotena ho no wo sere kwa no no wose nana me kotena me koko afuo nti obi ekọ ekrom ho a anasa asase no so anasa okọ nanantu anya ho a ntantu anyame ho a wose me koko afuo ti koko afuo kasa krofa so no ena de nya kokofu nti medehie se wo pe kokofu asechira kokofu asechire na machire mo yesi koko afuo no a da bia obi ekọ ho a nanantu anyame wase me koko afuo mu ena dane kokofu ena ho nso so eye kuro ebepem saabri na wadaroma Nyansapɔ TV enim die mu no yehu se na na bia wode berema ofe akwasi wobetimi aka ono soso ne ho asem kakra man yo ofin akwasi berema okonje esuyo no won soso obeye kokofu hene eno de akirechire ya no obedi ehene na emom no ahemfo ni bi soso eba wanimu a won soso edi amaninsem a bepese amanfo nyina ate wo monka na efiri ho no won firi koko afuo no ena wo no elde omso ombetena kokofu enti nanantu anyame no owo pinaman piesie na ebi kura bɔ ne mrane pinaman bempoma na pinaman bempoma no wono no ewo nana aten aworewa na omo saa nso so efre no na adwapa ena na adwapa no enso so ewo kwabere jaame muabrayie ena manu krutu awusi onso so ne esa afre no manu jamfu a ono na oye opemso osie tutu ne maame enti emra wo mo ase etre no ena empanifo no a edi wo manim no na wo mo ne wo mo hon enti nana antuwe nyame no emema wo mo eka pinaman piesie ho no tum ne antwi na oye nana antuwe nyame ba ena kobia manfi nana antuwe nyame ne ba oti akenten nana antuwe nyame ne ba no ena kwasi tetea wo mu nyina nana antuwe nyame ema na tumanti eni kobia manfi no de wo mo etena kokofu ho na eyi no de otibo oti akenten eni na obiri eboa no de wo mo to ma kwantu so e de ba kwa aman eno na elei saamre ababa yikumase ayi nyina timu a yemu ho ye da esi eti kumase de no na emom no kwabre jaame eni muabra yi de wo mo kan kokofu na kwabre jaame no won kokofu hina odi kai ena nana muabra yi nso ni kokofu hima onso otoso mienu na efiri ho no wo mo kwabre jaame no ekọ ne krechi no ena nana agemampofi nso so ebefa ni tuo anase onso so betena akonwa no so nana agemampofi ebreso no ena asanteman ekọ feyase kon aye de hoahoa ye ho se ntim jakari waso na ma ababebo no feyase asanteman nya ye fa ho die efiri denchira ememu eno no ana wadarman sisi a igusu aye kasei ohene ben na ogusu di ade okokufu manyo sese ohena sese odi ade ye fe no nana okonji asuo ofin akwasi otoso
miensa one sabli wote kokofu akonwa so na kokofu ene se dem di ka kan aye no kokofu ni kumase enframa enfa omontem kura na medihye obo ohene bidi se ofin akwasi a odikai nokore ofin akwasi no abakosem kakra bi wo ho na mame nkyere nkyere mu kakra na memfa nkyere mu ye tie ne se ebra nana ose tutu Kwame Asibe Bonsu oye ohena no oye kofo pa na sen kuku du o asantemem na breso no na jama mem no ne wo ohene bi a ne yefre ne Adinkra Kakari no oye jama hene onso so okoye esikadwa ne bi wono de se esikadwa na mfiri soro ene baaye wono ade ne nsa ene yeye enti nana osesi Bonsu wote ye no anya ne de enti waka se esikadwa no obi antimi nya ne saso enti won fa esikadwa no emra enti awon so wanfa ama enti ba se ose tutu Kwame Asibe Bonsu okotu no se edom ana se okotu no so sa enti anika sem ne se wo mu kun ya koduru tan ho no se me ka wa dwene kakra bi a ebra o mampani kofo na oteso no emse ne yeto aba no tan aba ekoto ye no ense no kura ne twa ato okura saa tan no eho asem na meken nsuo no a eda ho no ene ye frɛ no tan no na ofin akwasi no a ne ye frɛ no konje asugo no okun ya koduru ho na oduru ho no na ato se okroso na one jamanfo no okotu omugu enti okwaje friend say okọ na ohene no ho asante hene ho a ose tutu Kwame Asibe Bonsu se wose ensukom de no na ohene no edi nsuo ebre no na oka se nya nsuo no bi no ope na emum time nsuo no ope enti ono so o ma ne kwan se time nsuo no ope dia o ma ne kwan won so won kosa bi no enti wone atamfo no anase jamanfo no edi ko booso kikiri ma otu jamanfo no egu enti ofin akwasi no a ye frɛ no se okonje asuo no tan nsuo no ene okon ya oje ya ye de ye na bodin se okonje asuo no enti ofin akwasi okonje asuo a odikai enti na bodina ye de ball no enso so eno no enti saa wahene no de kokofufuo wo mo nyin wo mu nsini fom kora wo mu nsini fom kora wo yo hena wo mo soso no so wo mo hoahoa pa enti efiri ono soso eso no ena ye frɛ no obi abetena saa kodwan so no ye frɛ obema nti sɛ o de bema chi ya ye be frɛ obema chi enti bema eya bodina ebeda kokofu akonwa no eso na che abasem kakra anasa abakosem kakra yewo ewo kokofu hu enso so eno no ana ebeda wase se o ma emre na oni edi nkoma wa be kire ana wa me yasua ade fa kokofu hu ebeda wase menso me dase Nyansapo TV suni yakosua ne ma bebre afa kokofu hu Mestre so obe subscribe YouTube page ni so na wa like obe comment no wa share mo obi no obi nso a share mo obi no obi nso a share mo obi me am di dwumade ho chia me di ndi akosi atwenebu akodua Nyansapo TV yenim die mu no na obedi kokofu ahen no ye wona na kwabena jami na na agimai ampofi na na chei kwame na na berima ofin akwasi na na asaribedi akwo na na asariduku na na kwabena apiejei na ya obeko na Kwame chei a otosumienu na ose ya na ose asibe odikan na ose asibe otosumienu na ose ikofinti na Kwame asare na Kwame apia na Kofi Edu na ose asibe otosumiensa na Kofi Edu otosumienu
ene enne hena odiso bema ofin akwasi okugye asu a otoso mienu ebeda mo asese brano no munya bre na mo hwe enchirima enti na yesa adusenti mesre se obe subscribe na wa share amaye meda obi bia